His Excellency John Dramani Mahama te abanwa kese no so se omampani no na apani wota kasapa na bibi nkoyie wo mampani dada Mahama na mamuomu a na Reverend Dr. Asante no be kasapa na nansi amampani Ekufuado ebedi ade opani ye ntene kabiem na aye bi koso ama aye na se no Apia Stadium ekọ papa nchen se opani Ebra mampani Mahama ete adwaso no se bibi nkoyi a hwie yebeto nkan radio so na ukasa TV so na ukasa tie mampani John Dramani Mahama ene na aban se ne mankoyi na nso mampani Ekufuado ba ye aso aye din de ekoso entwa ye nyina opani wuntumi enkasa ena opani eyi na no se emekire Reverend Dr. Asante eyi na no se Apia Stadium bo enye sama ye din ne momu mampani dada John Dramani Mahama penso no nam ye otitani adema National Peace Council achese no enyema nkoyi a na me wo kwan se me kasa enti se satam te se me kasa na ne kwan so ano by nedie woni position bi a enti na wontimi enkasa na Apia Stadium kaza opani we nya atwompa ompani Ekufuado penso enyema nkoyi ompani timi fa wiemhyen se na ndc fo kan no odware wo wiem ne ade ne nyina no waye din wo han wiemhyen bo man ne ka ne nyina no a wo yopani a odimu kese ka kasetia nanso Reverend Dr. Asante HSS satam ne de na o chairman at the National Peace Council enti na o kasa na oni position bi a enti na waye din yesa nya atwom na wo ye